Nenne yɛbɛda ne yɛtɛkyerɛ makakra na yakɔ foforo mu. Guten Tag, meine Familie. Mein Name ist Richard Opon aus Menchia Palace. As part of the 3-day state visit of President of Germany, he was in Kumasi today, November 4, 2025. German mampani nansa aprɔba a ɔde baa Ghana ha no. Wakɔ mmea ahodoɔ bebree. Ɛnnɛ ɛna ɔbaa Kumasi kuropɔn yi mu. Obɛduruiɛ no, otu anamɔn ɛkɔ KTI ɛne mpanimfoɔ ɛkɔdi nkitaho. Ɛma dwumadie sonko bi a ɛkɔ so a German aban mpo ɛna asɔ asene no. Ɔkɔpaa ho ntoma. Ebio, ɔkɔ Kwame Nkrumah suapɔn kɛseɛ mu. Ɛne vice chancellor ne mpanimfoɔ kɔhyiae. Ɛtoato adwene fa kwan pa a German aban ɛne Ghana aban bɛfa so a ɛbɛboa ma nwomasua afa ne ntema pa afira. Ofiri hɔ no, ɔbaa manhyia kotokofie ha ɛne asantema nyinaa wura yɛwura ehyiae. Ehyiamu no na yɛ mmienu. Baako a kɔtɔkɔhene ne ne hyiaeɛ a obiara nkɔ bi. Ɛne nhyiamu a na ɛtɔ so mmiɛnsa a yɛwura boodwa ɛtɔ so mmienu a kɔtɔkɔhene boodwa ɛmaa nananom ɛmaa n'akɔaba. Na oyɛwura santehene ama no akyɛdeɛ sonko a asanteman aduradeɛ ɛne asanteman yɛ frankaa no ɛwɔ mu. Enti wɔde n'aprɔbɔ no nyinaa nso aba awieeɛ a sese deɛ ɔkra na wakɔ ne nkyi. Na nnɛ yɛbɛda ne yɛtɛkyerɛ makakra na yakɔ foforo mu. Opemsuo TV ɛso nie. So, as part of the 3-day state visit of President of Germany, he was in Kumasi today, November 4, 2025. And as part of this visit, he went to the Kumasi Technical Institute, where he cut sod for the construction of the Center of Excellence for Green Technologies. From there, he visited the Kwame Nkrumah University of Science and Technology, where he met the Vice Chancellor and other management members, as well as some past students who had studied previously in Germany. And then from there, he went to the Kumasi Center for Collaborative Research, which is also a project, a collaborative project between Ghana and Germany. From there, he climaxed his tour at the Menchia Palace with a courtesy visit on the king of the Asante Kingdom, Opemsuo II. They held a closed-door meeting where we understand the king gifted him a traditional stool with an embossed coat of arms of the Asante Kingdom. He has since left the Menchia Palace to depart the country for his country. Guten Tag, meine Familie. Mein Name ist Richard Opon aus Menchia Palace. Der deutsche Bundespräsident traf in Ghana ein und besuchte das KNUST und Menchia Palace. Danke. Dankeschön. Tschüss. Auf Wiedersehen.